authentic God, authentic God. I serve a living God, oh Jesus, I serve a living God, oh everybody, I serve a living God, oh even the devil knows that I'm true. I serve a living God, oh everybody, I serve a living. So nyame o mana sorry tumpon and o pray for him she bompaye so nyame o me nya o dosronko a ye betimi etu anamon ne yetimi afrefre ye nuanom yetimi bibi biara entue sabamu biara o nyame mramu anopay so obam ye anopay rade wa sorry hye wonsa me nyame ye rade bompaye me nyame etu anamon rade wankasa bramu bubam ye anopay ma wonsa so Mawonsaso, Yadawase, I feel now the Kasama for Shenya Mensa. The Nam no so and I pay or the Yamia Sembe by a bompaye. So Yamen Kasam for the moon. And I don't pay on me who, and I don't pay on my boo, and I don't pay my usually, and that's swimming in your summa, on Yamibe Casa, on me and Tina Menka, on Yami and Tion Kawate, and I pay, said ye buy, you know, your best alcohol couldn't him the hinny, best alcohol couldn't him before, not the day of Subiara, a Pambiara and a war, a Radimwa Sembremu, and I don't pay a Radi, Yadua show and sat me and coupon. Eradicasa, Casa no pay, Onyamitum for. Yet that was say Radi, was some near Nancy Cania, and near Quaso High. You do crack or ha, the Moja Betty Quania, and no pay Radi, Mawon Sasso, Jesus. Missy me, Yami, Mawon Sasso. Me yamie mao sasone me se me yamie hey mao saso me yamie mao sasone me se mao saso Mao Sasune, yeah, me, yamie, me say Mao Sasu, ne, o yame Mao Sasu no pay, me, yamie, o manen Sasu, Hey, Jesus, me say me nyamie, hey, Mao Sasu, me nyamie, Mashaka tabrika baba, wa enano, Peter no afiafo no hun, na onampo no so, ne so ye samai, o se da bi me samai. Be your yame, Nandante Nebramanim. A radio your yame no pay. So my one sasso and yaman in Ayedin. I don't pay my one sasso. I don't pay a radi near a radi a daho man sorry. Near sorry so man in Koto or Nasi. A vampire were years to Christo demo. On Yamitum for no pay. But you are ye, that you Nasi. Amen. Yamie Mao Sasune. Hallelujah. Ambra sema omoso. Yabatu ye him no. Etoso ohane dumi no. Him 112. Ajenkwa Yesu domi
Ajenkwa Yesu dom me. Odo me kwasi wumu. Meto no do no honyo me se. Ne do no ye anwanwado. Go. Ajenkwa Yesu. Odo me kwasi wumu. Odo me kwasi. Meto no do no honyo me se. Don't know quite yet. Dale double. I didn't quite yes to me. I didn't yes. And Tina, what frame me? Tina, I didn't quite yes to me. Oh, I didn't yes. What mammy cry any chair. Mammy cry. Sunny, I'm a TBR. Yesu dome ajewa Yesu sanya metibia rose okaisa me yanedia okaisa sanya metibia okaisa me yanedia ajenkwa Yesu dome Tina wa frame Tina wa frame Anye kwa Yesu domio wa mame kra ni ache mame kra de boye ni otisame de boye ni otisame menya ne donu mu ankwaje Sania me tibia, Sania me tibia. Kaisa me anedia. Oh, Kaisa me. Oh, Sania me. Now what you want to pour in ye. That's the sound of very mate. Or to charge you. Or to charge you. And ya papa be. And ya papa be. No more I am Radia to Maraqua. I am not to Maraqua. Only I can be the Cabri Brichano. Or says
Sayakuma Muyafa. Sayakuma Muyafa. Yadinamo Yafa. Sayakuma Muyafa. Yadinamo ya. Emma Wakuma Mufa. Efisanya Radia Yadoso. Efisanya Radia Yadoso. Mawanya Manaso. Mawanya Kamfuno. And then David Yajane. Saya crash la Radin. I'm already feeling here. Panina. They crash la Radin. On another from Sonia. Can you be fatran? Can you be fatran? Yariamo. Amaniamo. Wait here. Oyanyami. We are one of Kabibi Fatra Barrymay. Onukuton, why are you being Vida? Onukuton, why are you being Vida? Young woman, only do what you have to have an Nara. Baby Pierre, you have a Batanya, may your body. Onuna can answer my nana pay. On your Pua Kumamu. We are welcome. Emma move far. Shano Yakase. If it's on no one, on no one, Shano. Yadakase. On no one to be the phone. I don't know your reform. Or you to be the phone. For one, campus over me. If you saw a cassette. Christo Yankunin Dinampa Emojaneti Kone Hallelujah
Efisa enfatano bebre ni erade waye ye mau ye de onase mau wa we to me beji waye ye pimpima ho afefo waye ye mu ana wakasi ye mu ana obi ne wonsa so obi ne sa obi kama mintie so obi ne ya erade sa erade on kama mintie obi bia ni ho efisa ya hwehwe mu enye nyansa enye ya wode enye ya sikabi na mo ya wadum wasa my this second chance any onyam count ye yi wa ye ne shirawudi asai kaboto roba ikaraba wa wedinku ni maya mayen era wasi meshirera dide ina na ye yi wo menumuta mikrabeu wane o eradimu jata bruwa bediya nansonipa biararinya wana washi shairade sroirade meshirera didanyina na yeyiwo menumude mikrabewu wane Nansonipa biararinya wana washi shairade sroirade
to me, ya what dear. Yadia yina mau. Yadin come from yina mau. Unkuton, why and your being a bit da. Yasi Beju wa ye. Beju would not say. Beju would trum. Yawa ye, a radi yadisika twanka yang here no more yang for sanking yet come from to be da. That's would ya maya mana buswa maya. A boy I know I see a ye yanguton, I think guton, yadima walk a say. Of our Kanya, yadibawan him, dehire, Naniamania, Yamudia. Wunkuton, yadia ye and a sebamount. A shroud ya yoke a say. Swamana bemusama. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Thanksgiving offering. Hallelujah. I need you, and I am sorry. Shall we all rise? I am sorry. I see a 48 grand. C'était beau,
me. He does my needs for me. I put my trust in Him. Hey, I know that Jesus is my Savior. the Lord is a rock for me. He does my needs for me. I put my trust in Him. I know that Jesus is my Savior. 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 Lord is a rock for me. He does my needs for me. I put my trust in Him. I know that Jesus is my Savior. Lord is a rock for me. He does my needs for me. I put my trust in Him. I know that Jesus is my Savior. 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 Você mami mamewo, você mami samesa, mama de bachine, meina yeda. Yes, I am. Mama de bachine, meina yeda. Mami Yesu aye, ando dia tomi, mama de bachine, meina yeda. Yes, I am. Mama de bachine, meina yeda. Você mami samesa, você mami mami, mama se patome, meina yeda. Yes, I am. Mama de bachine, meina Oma yeda. ye kase, olio, olio, olio. Hallelujah. Amen. Oh, mentio. Hallelujah. Amen. Amen. Beside Christian Center. Amen. And then they say, yeah, nana, your papa, omuniha, but baby, omubia. Yes, you know, you show mo. Nah, you share preside the elder, so. You can't say, you show preside the elder. Just so you name Yamin show. Any elders, Nina, Yamin show, Munina, deaconesses, deacons, musicians, and the choir, Yamin show, Munina. Now, shed your tune, China catch and say, Yamin show. Amen. And the middle of the unconscious, Yamin Shami. Amen. You yan say, Bray, ever for a presiding elder. Yampa and Sambunchiano. Amen. No be my assembly. Amen. Yes, ya be wea amame ibonye oh my friend ya in jefa why
Senia no so atiem kase Evie Owa jiwa chumano Tetele Sawavie Owa jiwa chumano Tetele Sawavie Tetele Sawavie Hallelujah Tetele Sawavie Oh kwaji waju Sitrasi Yebo mpaye ene awie edi ho hye wonsa ajapa wanim ena oma ewo siesie na rade hia wo nyame onkronkron se wo babedi enim kai buya komom bi adwenem ne rade buye ntiase aniwa ene nia wonam wasam so de bemaye no etimi edi esi wo yakomom aye ho adwuma se madofo a wo nyame wafrɛ yeda wasi o Yesu dimu amen. Enano pay me pesa me no che asunga krebi wo Genesis iti aduana enum ichi mu ba kokopem miensa kopem edu ena nchichi mu a eye aduonu enwotwe no Genesis chapter 45 verse number 3 to 10 and then verse number 28. And second one is your 1 Corinthians chapter 13 4 to 13. Pacho please. Hallelujah. Pacho ya kenka wo Mose wo ma di kan no Genesis no eti aye aduana num efri miensa ekosi enkron no eti fi asam Joseph ye ne ho adi e kire ne nuanom miensa no o se na Joseph ka kire ne nuanom ne se meni Joseph meja da so ti ase ana na ne nuanom antumi amua no na mom won ho dwiri won e wɔ nanim na Joseph ka kire ne nuanom ne se montwempene me na wotwepene no na o se mennem mo nua Joseph a moton no ba Misraim no hallelujah na afei momma no anya mo momma no anya mo ya enso mo bo emfu mo ho se moton me ba ha efiri se enkwagye enti na onyankopɔn soma me di mo anim na emfie mienu ni a ekoma ba asase so na aka emfie num bio a funtum ne otwa enimu na onyankopɔn soma me di mo anim se memma mo nya nkaye ewa asase so na menye mo nkwa ebema dodo no ara efiri mo efiri na afei enye mo na mo soma me eba ha na emom onyankopɔn na wode me abeye se Pharaoh na jane ne fie nyina wura ene Misraim asase nyina sudifo amen. 1 Corinthians. First Corinthians 13. 4 to 10. Actually, to also, Corinthians 4, Edikano. Yeah. You mean,
a free and 9 questions. So, amen. Yeah. Odo wa abojechare. Ni yemu ye. Odo enya ho ya. Odo enya awonkyere. Emema ne ho so. Enya ne ho de emfata. Enhwehwe de eye ono nkwara ne de. Ne bon ha no emfa bone nhye ne yam. Nani engine de entene ho. Na mum edi ehurusie wo no kremu. Eti adi nyina eje adi nyina di enya adi nyina mu enidaso eto no bo ase adi nyina mu. Amen. Hallelujah. And I no pay and I say newie ye wo awrade anim na me pese obema waso abaha since nyame eresiesie ne man nyame eresiesie ne krofo nyame eboaboa ya no na odien eko oman from. Hallelujah. Si nyame mashia nyame ene nyame makasa seni oko wiase famu a hemfosia omo no maede ekasa inti oman a etumpon no egina senia oman no efa ohene nasem anase odi ohene nachi. Hallelujah. Amen. Inti so oko Ghana on say enema bebre ene baby abawhwe sebi prayers me the yasam kan we am family wrong asandefo ni asante hene beka bia omudi nachi. Hallelujah. Enti na ma sankrofo na aye sonko sense omutie ohene no se wodi banyame fia asafo bia bekomu nipa no eye promprom de nipa no suro nyame de nipa no feri nyame na kire se nyame asamba nipa ne eden etie. Hallelujah. Enti msema kan hada me ko basri na papa onko asore but odemi tutu mu na ye ko basri me ko basri school to form 5 tibi ni basri bibia na baby na me ko second school no headmaster ni principal enso obetia se oni abaya weko oni abaya weko na kire se nyame asem na woka no woka ne se nia o lecture. Hallelujah. Na asidanka enyankopon se si nyame onkronkron ewo ne nkrofo a ye konase a ye pese ye tie awurade ne ye di nyame asem eye adwuma titi a wotie enye wa mahakwa ne mo ba se akwanuasa nyina mu no wobue wakoma mu ama nyame se nyame mfa wonya adwuma. Hallelujah. Jacob ene ne ma Asia asemo kenkan na Jacob owo ma mako edumiyeno na miyenu anu omudi akire no eye Joseph ene onua Benjamin omo emame ewuye Joseph wan wede ewo Benjamin anu wede owuye enti in a way no Joseph ene onua no womo eni maame na so womo enya maame enti Jacob ebeye single father. Hallelujah. Enti womo amoye single fathers and single mothers no ombetimi relate asema making ba na Jacob pese ne mane mienu omoye ka akire no empanyimfo ndie omo aso madwebo a womo Filda omuhwe onu Jacob ni nwan na mofra ni mienu de afei na as a single father no wo yeden wo tete wo enti wo pese senia onu Jacob nim nyame no ne mano so ebehunu nyame. Hallelujah. Sense wo mo ye wo mo to nyame fie
And you can kaya verse 30, chapter 37 wabenya bribia kai Jacob budi nyamisuro ena wode tete ne mano ni titiru Joseph eni onua Benjamin odi nyamisuro eni odwa emu oduro meso odwa amoyede enye odo bia odwa emu oduro ena ode chichire mofra no tididi kan sane be ya mofra no benya emudi ewo wiase mu eni nyame anim eniti Joseph etie opapa asem na otiti wo mu nyina no se mofra omohwe papa omohwe wo nua no Joseph edi 17 years papa nse fedie Joseph me pese me suma na tembia aduane ekoma wo nua no ewo be bia omohwe nwan no me si didinka no Joseph eni abusuana say Joseph no onua no papa ne single mother na onim se single father ni onim se omo maami o pese obetiti wo mu nyamesuro mu ene nyame domu ebio wotiti wonse mofra no benya tema ama nyame asem ombubue moso ama nyame asem ne bio nso no mofra no enya tema ama won ho as a family na ne kura no obenya atu ho ache ho anase suyo yes atu ho ache ho ama won ho se ne be ya se Ruben hia bibia eni se Ruben bie na no no ka se ebia Joseph fansue mame ese ohunu se ba bia Joseph o hye adwaye ni suyo na hye ohia so ba di suyo nyine be den e ba begumo ma no enti obie na no a ese Judah anase Ruben Joseph anase Benjamin omutimi watete mofra no se ne be ya mofra no ebesuro nyame obesuro nyame no wafere nyame no watie nyame asem no di nyame asem aye adwuma. Hallelujah. Eyimu ena sane na abofre efa nyame asem ntino kodum pempensi bi no nyame hunu se obetimi ni Joseph aye berbi. Hallelujah. Yeni asoro bia mu kwa episode 2 timu ne ye wo nyame asoro mu tisi why wadwen se asafu bani na musa. Hallelujah. Sense Joseph mano mesino mu yesei omu yedumie no nanso Joseph pese so what wo papa na se no papa kire ne dia obesua ne yie wonya bebi afri onyankopon ene ne papa nchen ndi abofrei we na abofrei odi duane koda bia odi ba mesi mofra ne yedumie no nanso one day oso dai no si Ruben Levi Simon Mumra enro meso dai pa na mahun awuobi wheat ye twani nyina guo na medie na sore na mosmo die na sore ba modie ni nyina sore ye no medie ni sore hwintin anase sore gina ho e ma modie ni nyina ye sei Ruben say akwepa tu so kire sei wo pese wo kire sei we 17 years onim hwe no akoda bio no aso de no ka kire omai me de na ensuma bosome ene owia na omu nyina jese omu bomu mu ase na say they are bowing down to me Joseph no pass bra we am penyinsem when can 37 verse 10 Genesis 37 verse 10 was over papa freno ekananim papa adintra papa no sense wonim nyame nti ne nyame nkronkron kasa kire mbenti why dey wo hu ba bia ade no ekro enti wo ka sa kire ne nuam no ne nuam afa ne tan se wo watch say wo dreams nyina se wo behwe yeso enuanom ye wo nyame nangase
nyame afiri nyina nanso so wo sua bibia afiri nyame mu abɔ mɔde ne sua ne yie bue waso ne nya biribi firi nyame mu anyɛ saa de a asɔre no wobɛne na mu saa ɛmfa ho sɛ woyɛ member ɛmfa ho sɛ woyɛ deaconess woyɛ deacon woyɛ elder woyɛ sɔfo sɛ wobue wa kuma mu Awurade a ɛm sɛ yɛnwom bisa ne kyerɛ ɔsɛ nyame de wobɛyɛ dɛn ɔde wobɛyɛ hallelujah na sɛ wone na mu saa de a wobɛkɔ aba saa wohu nyame no onyam enti ɛnam nea Jacob ɛde hyɛ ne ma no nti mu no ɛma mmɔfra yi anaa Joseph ɛsuro nyame ɔsuro no yie paa na afei no ɔyɛ dream no kyerɛ ne papa na ne papa ɛka saa no ɛm sɛ in Bible study last 2 weeks or so papa ne ka n'anim enti like a single father no sɛ mibisa mu anaasɛ single mother no menim sɛ nea mu nyinaa bɛma ansa no ba mo wa mo ɔbɛtwe abɔfra no kɔ Bible say 37 verse 10 was ɔka n'anim wofi sɛ ɔka n'anim no wanka n'anim Joseph kama no tom ne nyame akan ehu nyame pɛ sɛ ɔde yɛ bibi mesrɛ wo kama no tom ada na wokɔka saa asɛm wɔ wo nnuam anim nkurɔfoɔ yi wokɔ field hɔ ba anaasɛ ɔkɔ srɛ so ba wosi wɔn ne nam wei nsɛmhunkuwa na wɔn yɛ dɛn wɔn mu di wabɛ report wɔ mo na wasa akɔ so de wei anaasɛ nyame yi bibi na wasa ka kyerɛ wɔn mo Joseph wopɛ wo ho asɛm efi na korɔ zip your mouth hallelujah anɔpɛ yi kyena ne nyame mu yie ne sua biribi efiri nyame mu nea na Joseph ne papa kyerɛ ne nyinaa sɛ Yesu kan ɔse wafrɛ nipa bebree nso kakra bi ne wayɛ den wapaw wɔn hallelujah odifu Yohane ɛkasa no ɛwɔ 1 verse 12 John chapter 1 verse ɔse na wɔn a wɔgyee no wɔn a wɔgyee ne din di yɛ no ɔma wɔn tumi sɛ onye Nyankopɔn it means sɛ obetuma frɛ nipa bebree ba kakra bi ne bɛde ɛbɛgyina die enti na nyame ɛka bibia kyerɛ Jacob ka kyerɛ wo ba no ɔmoyɛ dumie no nanso mede ne bebe ɛbɛde biribi nanso wɔ start kasa ani bɛyɛ den ɛbɛba no enso nea ɔka nyinaa no kakra bi na ɔka yɛ o nsa na nkrɔfoɔ na fa no plan enti yɛm sɛ munim saa story no wɔn akyi Joseph ɛna afei no wɔn ɛyɛ plan sɛ ɔmbɛku no ba mepɛ sɛ mekyerɛ na no pɛ sɛ nea nyame ahyira no wayɛ de wɔahyira no onipa ntimi nyɛ de ɛnsɛ ne da enti tena Awurade mu yie ne didi firi ne nanse na ɔsoro bɛkɔ soro aba fam ayɛ den ara so ɔtamfo bɛbɔ ho pam ayɛ den a sɛ wote nyame mu a ne nyinaa bɛyɛ de ɛbɛsan ho ayɛ den akɔ hallelujah enti wɔn pam abrantie etiri so sɛ wɔn ebiku no enti na mekyerɛ sɛ tena Awurade mu yie na Jacob ɛkyerɛ Joseph nyinaa no sense wɔkyerɛ nyame mu nneɛma nti no na wɔde nyame mu dɔ ahyɛ no nti na Mike nka Korinto deɛ no enti ɔkyerɛ Joseph sɛ makasa akyerɛ nanso nea onyom bɛyɛ biara no memfa nyɛ asɛm ɛnhyɛ wo tirim Paul say na ɔdɔ ɛmfa bɔne ɛnyɛ den ɛnsuma ne tirim ɔdɔ ɛnkanto mistakes a wayɛ ɛde akyɛ obi no sɛ I'm writing your wrongs down na an wutia am na so nura watia mmɔwerɛ nti wo memfa nkyɛ wo da na wɔkyerɛ Jacob ɔdɔ ɛmpɛ ɔno ankasa ne deɛ sɛnea sister kenkan man ɔdɔ yɛ mu ye na ɔyɛ no kwafo ɔgye nneɛma nyinaa di ɔgye nneɛma nyinaa tum na ɔpɛ obiara ɛyie asɛm ewura Jacob and Joseph itirim
Enti empenifo no born ho ban na omo yeso omo kokuno no ene ni nua panyi pa Rubin se no mempene. Enti Rubin twa no ho aba oba ya na nkrofo no omo ankuno omo de kotu asa eburobim otwa no ko ba ya na mofra nkrofo no aka na yede aton Joseph. Enti mi bisa mu nyina akura wadi mfie dunso na onua mo akekere na ton no ne waton na ma enkramofo Ishmaelites. Yes, enkramofo. Me peso bi ma me scenario na obi antwamfo nyine no wo fi se ebeye aprapra na se ebeye boko. So wo de ba obi a yentete no wonti nyame ase yia no wan hunu se nyame hira me nyamo be bia no me firi mo fi onim krofo no be den ebe preso papa ese wuo kura ne be ba wawu since we 17 years ne ho odin papa nanso ohwe onuamo a na o kan tim se Ewurade mfa mo bone nchem na me nyame hira me there me suya me yichire mu ntina mo ye me sei nanso ne nyame aka no ebebem. Hallelujah. Anope me show say tine Ewurade na ase ne nyame ka fa wo ho ebra wo frɛ wo na o yes wo beye wo no se wo tine mudi mu a se ne Jacob tete Joseph na se ne tibia obefa o time de obefa amanie mu nanso ne nyame aka no ebebe mama. Hallelujah. Enti omoton abofrei she story ni me kind story me nya time pa me come china me ba since we say me no me Old Testament who say mo hwe me about 3 times in the Old Testament na preach me do so Old Testament pa. Enti mo enkrofo ya to Joseph and no could do baby no we tom. Look at this. I didn't know what to Joseph no or one casani Joseph wanye day ankotena. I didn't know one you who sent Crofonia de Edward Omundi time inti ombeton Joseph but mo hwe ton na mo ton Joseph no me pese odwene ho ye omo ton no ma Egypt omampanyi yo han se Pharaoh fie national almost security no you or head the pamfa say hey ya kebe say chief of staff Trump chief of staff. I didn't never asa ni nyame wo ba me pese me chitom bibi say e bibi nti na mai basa Joseph no omoko nyina wa mpre no ho odi buo ma wo obi a ya to no nka woni wo mo kikiri but mu hia de me ko ye den ti say omhwe akwa na akura 17 years pa ya to no behave say Bible ankasa ba I'm trying to say so kind Bible nyabre na meditate adinti na basa abaya abamu wadi 17 years enso wonya time microphone hwe now no ye ni time abranti e betimi e de anti say ni subanti no ye beton na ma the highest bidder. Hallelujah. Into omuko through Egypt no one more ton no yes obi aba o me hia omo po bia senya abranti ni city no obamu omu sika mu ede emu oduro into omo anya obi ase obi a o far ofie no we ni national security advisor eye Potiphar no mo ton no man into o call Potiphar fie no muntie na mo hwe ni ye nyane papa akire no na wasua firi nyame ho ni wonim ne nyame ye ni no o yes say obeye ho adwuma pepepe anyina bia akoduru ba bia nipa hu sene a apostle ketie wo mu ana say wo mum kire wo say na we start here. Hallelujah. Hallelujah. Wakoduru ba bi na se hu sa apostolic wo mu no no ma we start kire wo say na we start city enti wa apostle kenaide na ewu atofom ba abofra no koduru ho no okenka o say
Bibio dini beso insabesum biaide eye enshira sense na nyame edinachi. Enti Potiphar said, wana aba me fie aje se bibia me ye bia eye. What is this? Ejeni Joseph ene fie bibia ye wodia. Me di bibia hye wonsa. Me ba no anse me wura me dem no makoda. Hallelujah. Sense nim papa edi nyame suru eni nyame mu do eni nyame hu shabofo enti abofra ne de nyi no wo hunu se so wonama eso ma nyankopon mu do edi nanimu kan it is nyankopon do mu edi nanimu kan a ba bi obedru bia emfa ne awde be no o say it doesn't take wrong about what people are doing to him uye no bone kura na o say radin shira se eniyama ekochi cross awurade beden ebeye so wura ba bi adin kura na o say awurade asem kire se odo ewode abogi kire it is nyame do hye me mudi a bibi ni ho a ebetimi afa me so ama metimi asankan me nyina so. By the way, now my topic in here where Jacob Edoba and I say Joseph. And you go through if you know sending a doa ye dia share abofra no muntino bibi o ye bia no odinya misuro ene wuro. And you see papa no hwe no say enema nyina ya wodia. We can kind 37 it's very interesting. Was a fear abofra ni nyini wo enhiremu ene ahoodinimu. And you will peer as Joseph was above a man titru. Was a branch here the who of hallelujah. Hallelujah. A branch here who of now suja phone any year kuku. When a mamma not if you know, say no I akodai. Mumanya me any yankai. It's a radical yen hoa, bibini hoa, a bit me a mere dinkugu. Inti Potiphar fiono. Potiphar here, a fear said in a nisia creso. Or catch any plain face, say, me no be compem. And was it there be? Inti if you are looking at verse 10 or 37 verse 10 or 39 verse 10, say, a fee no know what the tata a branchiano. In the Bible study, last week or so, we can say, "My many yadi be what all kind one here uno." Joseph free one day occurred Jumano. Joseph were servants be brave of your or war nipa be almost 7 only head of the friends custodian people no. One na papa ndi biashensa. But danon kwa die occurred Jumano nipa ni fio. Wa all kind one here uno. Was it done or no? Ni penny for papa, mamma, ufiti yan, mamma, a day, a friend, or quayan or to share so. The Joseph Ibrani and an intimate cow. And what team according to Bible, was what team one or move you in a day, a buy. It means that no mamma catch one say, and then munko cafeteria, no munam coach now, copims made me fremo. To what someone in I had educated. I didn't see Momra me Hebrew near Bantiano or be peme atomi mona. How much remo say? Sinya me do e wura wumua. Nessa na making kind of Nyame do any mre obi ade. Nyame do e wa abogichire. Nyame do enye e friend say person kuminya. So the baby a share obi a nyame do no or pese ade ne ye se ne be ya ade ne ye ne nhiraba mu a se adwuma kra na o ye now man $100 a obema odi 20 be den e be ka ho sa pepepe na Joseph ye enti o ka chen se anti ebi a wo fie bia wo kunu de den o de ahye mensa ba wo nko a de wo nye den o nka ho adenti na pese yesa enyamra semu and I say such a wickedness mama na antia se kopim se afi no or the false charge eto abranti so ni Yehowa
Ashirano, Ashirano, Nia Yehovah, Ashirano, Ashirano, Onipen to Misrania Yehovah, Ashirano, Yadina, Eye Shira, Onipen to Misrania Yehovah, Ashirano, Yadi Inaneye. Hallelujah. Intina me try can say more Bible say more start because there are some things that sisters and the brothers and the na yet in can be more a good. A very, very good. Inti abranti ya sign the neck because when ye papa no buy no say wo ko pe national security advisor yere enada as a servant of your okay kan ke the last punishment say ka wo say ye sign no papa no se ne wasi agi Joseph wadi no na dwene mu ye ne na me hwe akusia didi me interest in your walking, but me you're intimidated. Me ye. Enunti wa me ankokuma wo fran. Na rather my head getting a coach. Onipa to me say Nia Yehovah Shira no Enyadi Ina Ye Shira Onipa to me Sanya Yehovah Ashirano Hallelujah. Joseph ni papa di nyame do ahyeno na nyame do no awo. And it will be very beyond or any radiation catcher. Say, Odo and Fab Bonnie in Sumanumo. Odo a wabo chechere. Odo and Pep Bonnie. No do a ye a srichere ni penina. No do a wabo chechere. Inti adini ko je no. Munim J house, very rough. And at it, no, your name, you do be co to Jens or Momo Jane, or we very hardened criminals. And Joseph Queno, Okin Kaya, and ya so Queno will find it, but Senya at Yamido will never party at it, or dear running Montino. So be any baby Kurana, and your day, and ya. Sometimes I'm a watchy or more dead the J. Grum or Bua. About Okofro, did this son be a kujon why they were to test you. All these things, no, Omu Joseph be. But a year was he ready? Be a sancro for your come. The boo and in Wunyame. Send your Mahun Matiasi. This woman Unyamia, this Wuji Hakurana. Why you Yanko Pondia? Into here, J was one or born the bray and as O Jinya Miedi. Emma Nipenny now say. Joseph, prisoner strong. Until senior many ma oh ye. Joseph Ayobia or ye or I die so when I say or ye dreamer. But now when Nimu say Utimichre they are day. I see. He became a dreamer and interpreter of dreams. A bra or ko Jane and Yamima and you say Joseph made the sad day account. Say no ye interpreter of dreams and ketamo near dream no catch up pano ko catch up say na nyame yi a kire me nanso when hunu ko penso opa den e kire ne say na da acho be ye but okogie ho ne de hunu say o ye dreamer and at the same time no we interpreter enuanom sie do nyame na sie de hu tu nyame so yi a ye nyini ne ye ko no na Awurade ebue otre ahiem
enti ni sɛ sɛ na wo siti wɔ last year no saa na ɛsɛ wo tene ɛsɛ sɛ wo tu na wɔ awuradim ɛma yɛnka na asɔfo ka ɛso nia wobɛyɛ na wobɛyɛ dɛ wobɛyɛ Pentecostal church deɛ ɛnyɛ ne saa o ɛsɛ wankasa wobɔ ho mmɔdene ɛsɛ wankasa wobɔ ho mmɔdene sɛ ɛsɛ wotumi ne nyame edi nkɔmmɔ ɛsɛ wotumi ma wo hu sɛ wodɔ nyame ɛnyɛ sɛ bi a menka sɛ mbɛsɛ wo wobaa na wobɛsa ne noa no daabi enti Joseph wei na nkurɔfoɔ mmienu bi kɔso dae na ɔmo didi agorɔ na Joseph hey mommra this is serious wo dɛ no yɛbɛkyi wakum yɛbɛbɛbɛfo wakokum mema time yɛbɛbɛfo na wo so deɛ ne ntire do bɛtu mu no yɛbɛyiw na wokɔ a yɛbɛsa promote ɛni na enu ne nansa ɛne yeast baako no na baako nso yɛde kukum enti ɔkɔɔyɛ no wankɔyɛ adwuma baabi asɛ Pharaoh fie Pharaoh court no ɔkɔyɛ ti nyame nneɛma ɔyɛ biara no anuanom ɔyɛ wɔ ne mmerɛm enti sɛ ɔwɔ awurade mu a bɔmmɔdene ne ifa ahoma na twɛn awurade na nyame nim nea ɔyɛ dɛ ɔyɛ fa ho hallelujah ne nyinaa ne sɛ ɔde nyame suro ne nyame fɛreɛ ne nyame ehuhu ɛbɛhyɛ wo mukumam na wasɔre awurade sɛ ɛtɔ da bi a yɛn aba kurom ano yɛfa nneɛma so easy and so granted hallelujah ba wokɔ yɛ kurom no ho a obi pɛ ha ba nti wɔda aso dem 24/7 ba wobɛduru kurom a na ɔwerɛ fi ho enti papa koduru court house ni wura fi no ho wankai friend sɛ Joseph ba ne nyinaa no na Joseph sense ɔdɔ ɛwɔ abotere nti no wanka sɛ oh masa anase God mistro akwa bi ayi na no ya wo friend mam na me nkasa no onim sɛ ne awurade yɛ no ɛna yɛ until sɛ one day Pharaoh so there and wo friend cancel sɛ maso de bia ehu pa momra wo mo ye wo mo ntimi ane ankyerɛ Pharaoh ase enti ho ene nyame tapo abrante na koma sɛ abadi sɛ wo kai abrante bia wo ekyere wo daase ane wo ha no oh nana nyabotre nana nyankwa da me wo jail no Hebrew ni abrante bi ni emienu me ne madam fu ye nya dream abrante ne kyerɛ ase ma ne ba mu pepepepepe enti nana sɛ nyankwa da sɛ o ma me kwan a wo so oni amokɔfa no mra Joseph baya the asem to and Joseph said, oh Pharaoh then I was seeing me in an yard crow a combe bomb in fear and song Nebian baby and he say and now we dream it here and the saying so bomb by that was a sa was here no cray a fee or he say Pharaoh says sanity dear. And you know when I watch the media, next so bring your one with me at Chirquan Befaswa, Adrian Baby. Hallelujah. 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 Nyame senia ne papa Jacob ediwura Joseph mu o de odoson ko ediwura no mu nyame musuro eni nyame mu do enti nyame do no o de wura mu no epie ma wotie do na sese ade nyina mu no ɛsɛ ɔdɔ nya abokyerɛ mu ne nyina enti ɔkɔ hɔ na yɛ maa no so no afei yɛ maa no so ɛma ne bɛyɛ more or less no ɔbɛyɛ prime minister ɛna Pharaoh yɛ president back in Kenya wa man ho so da why because ɔkae sɛ ɔdɔ ɛnyɛ ahomasoɔ hallelujah enti sɛ me free mfuturo mu a na na ɔde masima poma agu ase a ade nti wo sɛ me ma me ho so na awurade buye kwan aduane bubububu we na ni nuanom ebae afei na ekotesia me ekan eba so ye be wi sisia adia na areho but Joseph story no me pese me ka wadwene sɛ tena awurade mu yi na fa dosuko wo awurade mu na sane ati bia no sɛ wampa ba ubenya nyame
emunshira woni brem. Hallelujah. Inti we enu onua mo ba so mo beto aduane. Tu hunu wo mo ano ohu se ni nua mo. Etu kinkan oyi ni hu adi a kire wo no me twa so tia pa. Was mini Joseph. E papa etiasia na me nua kuma no so. Oho okinkan oba obohu ni nyina. Enti nkrofo ni suro se, oh my God. Joseph Nyankopon etiase. Jacob Nyankopon etiase. Baby ye nua firi ni na mu a woni Joseph. Okinkan omodna akona kan yo se afi ni omu ye first omu nyina ye den. Ekoto no. Nyame asem o kan na ye den abem. Afi omu no ne kasa omsi yewura okinkan me sensan se bebre asem bi omni Joseph kan se yewura ye bo mu asem. Enti asem a then e ba se ombebo mu asem no aye den abem. Kopim se omu papa so bae. One papa so ye the same thing. Ma afie no omu se nyame asem and kware. Tini papa last one no. And ne papa I can say, I'm convinced my son Joseph is still alive. Verse 28 no. And I will go and see him before I die. Minimum say Joseph utiasi. That Joseph umui. Inti meko ko Joseph. And I pay my rade kwai. My Joseph be or dear duo mono. And I pay my MP. Bebet me a pia se menumi yet a radimu ye. And we are no see it's not a radimu ye. Yen Joseph no bed a BP. Joseph no Bible character. Ne ho amachem wo fa nyema bebremu ba ofrifri mu ohrisi easy abroad no to awrade so enti na no pay na wi abre na medi gya wo ne se otani amani nyina mu no ema wo ba mu nyeden empa ne mu manyame do enwura mu ne se ogina nyame don so a ema wotimi hu se obi yo bone a ese odi che no. So nyame mo aso kodum pempensu bi a eni so ho no ho sense odo esiki obi a wefe odo epese bibia ede eyiye na ne kura no kan Paul de okan Corinthians o say odo enyede ensanta odo etu entwada enti basa no mienu no ye betena se wo awuradimu ewo mudimu ye betua na mon wo awuradimu ewo mudimu ye bewu ewo awurade mudimu na awurade emam wase nyina yeden aye enhyira ena no pay na se na wiari awurade enkan nyina ho amen pacho me nyina yan sorry Jonas kakanya mompaye me bekwa oh shino sewo no yesu yenara shino oh
And now we are brave, me pesa wo disane me tro trim. Jacob titi ne mani nyina wo nyamesuro ene wo domo. Nanso sani atwro sem ne kan no wonga o gye no enyo mu nyina na gye ne diye. Enti osmofo Paul se se Awurade enam Kristo so afa yen se made a na yaye osoro adidifo. Na se osoro adidifo a na bio nso no ye ni Kristo nyina eye osoro adidifo. Ana se ye ni Kristo di ade. Ena no pe wonna so enti se ne awoti ne bio enam Kristo Yesu nti no. Nyame afro aba ne nchen enti na no pe ana se na wi abre minimu se etu ba bia na hunam ayi ne ho adi. Na no pe me pese obompa yes Awurade kai me. Joseph who said nia why any mistake no baba tune for no. Otwe ne ho efri dwe ene hantan ene eniema bi ho. Na Awurade nam so ne ofa mu nyina no. Nyankopon yi ne ho adi na ewie ne yie. Anopei anase ewie. Fa ho hye Awurade nse Awurade wasemuni. Ma menso menye wo doba. Woniema nyina menante wo Nyankopon wanim tse wo no kase ene wonu onyamu. Na se ne ma ye dingara. Menim so Kristo wo nyimi ma da biara da mpache bompaye. Le shanda rabakaya basula. Mele zuria darabakaya sile brakatu kastende laba. Malebra kandosti kaboria ndala masika doya. Lebra kastula zekandoria ndala makaya. Ele bakoria ndarabasita la. Lo yanderia darabakutaya ziria. Jesus, Alambrasto Kambaya Zoria, Lonkaya Ziria Doriandala. Father, in the name of Jesus, we surrender to you, my God. Lord, we ask you, my God, to lead us. For the sign from everything that Lord will become destruction in our lives. Oh Lord, deliver us from hatred, my God. Shambalaba. Asafiwa enewe so yedawasi. Nyame awutimi ade nyina ye. Awurade ya hoodin intimi enye. Na se yede homa wa. Nyame ofa ye nipadua nyina. Ofa ye nkra nyina. Ofa ye honhom nyina. Na wo de ye adwuma hye wodin kronkron ne wonyam. Obi ni ho Awurade ode ne ho ato so a nanim akuase. Ene wakai ne Joseph ye na wo hye woni ne wonyam e wo Joseph asetena ene na brabo. Yempaibo ene awie nse Awurade. Ma yempaw ye ho emfiri wiase ni mu ne machi. Se sane na no ye hu yempapa entiase. Niye mama enana entiase niye nua bia ne ne nam se yehu ne bio no sa na ochine bi nso yehu ye na se yetiase ma Kristo a yewu ma ewie ye mpai boni koso na ye moa wo Yesu Kristo din mu nti amen. Amen. Prince Elder, I mean sure. Joseph story with you, you know, yatia so and dear. Yatia see different. Amen. But Joe, you know, you entry and say, oh, you Prince Elder so. I can't chance them go on in the bush so. Say bibi biara wa hwe we ho de asemi brain bia Nyankopon hye ne mu on hye na nan na bia on fa ne hira endom na onya bi embedom na safo. That was say Jesus Christ of Nazareth. Amen. Offering time. Actually we be free BGS praise and worship team na all ma be di anim near the tithe and offering aba. Amen.
Offering time. Can we please rise and take our tithe and offering? Giving to God is a blessing. Can we please rise in Jesus' name? Oh, my enkamfu Yehovah. Nani mo nankwachiwo. Can we please be lifted? Seseye kotono na yeda si nani mo nankwaji. Asasa seseye kotono na yeda si nani mo nankwaji. Mo mayen kamfono. Hallelujah. Nani mo nankwaji. Nankwachiwa. Kotono na yeda nasi nani mo nankwaji. Sasa kotono na yeda nasi nani mo nankwaji. Mo mayenka fono, mo mayenka foye. Yehovah, nankwaji wa. Kotono na yeda nasi nani mo nankwaji.
Your brother Joseph Ousuna, Papa Bompa Egu, offering us one man. Amen. I didn't ask him for a Yakupon, a bank, say, an area in so matter was Papa Jesus Sabri, for the boy the Bawanim. You and Yamia, Unim Kukwasem, Onim BPR, Ija in Masha on Sa. Ije bibia bia de show on success be o me akeke assassin e bia show custodian manya kwaso e hire enuma so made nyina pepe ma da wase adomde hallelujah me family e we ntwam TV e wodam hai obi na obi tuma ma update in fiat ache benya be 20 years oh yeah 15 years yeah 15 years credit wom 15 years credit wom oh 10 ebenya 10 oh yeah sure next week maybe we receipt number ya pese yesesa na ebi no mayo madwe ebi pese omoto e de cha sorry obetima a group 20 kura obetima to de cha sorry we eyinsire bi amempese adi bo obesi ho studio for no mo so be mahu TV a omope ai bi hia wa ha it next week no ye de beba na akire ebo no we yemfa boys wo free wakomam minim se we enkofo ne toy me kura am se ka ho bi baako no mo de cha sorry na afi be kwa bi e no onso jinshira ni bi omodin ato baako fa ma sorry no ye wo no ma bi dide so we free ho afoforo be san ba eno so to na fa cha so na de hwe de nyakopon obeye wakwai sika empa obotom uto bibi cha sorry ya sika empa obotom da bia na sika wo obotom amen amen of ajo ya da was I'm sure Acho high beside the Christian Center of the Apostolic Church Worcester say epacho enena eda edikan oni eba besuma anase obesra ya esrewa obesro region na iso na yama wakwaba. Oh, amen. Epacho edi mic ni be bro na wabodi na say oni ebesum anase obesra ya na mpacho wakache. Amen. For me, Baltimore, maybe from me free Philadelphia, my class apostolic Philadelphia, so I decided to come visit when I came around. Amen. Yenina yesi amawakwabo. Amen. But try find Edrusi, ebe friend say yes sister. Sapoma Grace Ankra, Sapoma waha. Na ombe read the announcement in mind. Watch off Sambuchiano, Fan Sambuchiano. Hallelujah. And then your baby, I made me every dream. Hey. Amen. Me pacho, Mama yen taking notes of the following announcements. Me pacho yen mami Nora, ye mami Nora, ne mami, we free mu. Na I think say ye didn't can aye several announcements. Mr. Mu to me a projecting a number no ede amaye. Send ye beya ye nano ye be to me a friend ye Bible no etre say near also ni yen in den onsu na nien so osre ni yen na so samre ni baby e drew no e wo say ye frɛ
na yɛkyekyere ne werɛ fi sɛ w'adeɛ tɔ a ɛyɛ a na ɛnyɛ easy. Amen. Mepamotro ɛyɛ November 16 yɛnim sɛ yɛn papa yɛn pastor John Mensa ɔne ne hokafoɔ ne ne busua ɔma ba asɔre mu na mmom no yɛn welcoming ɔmo yɛn gye ɔmo nyɛ den ɛntena ase saa mmere no ɛyɛ November 16 of the same year of this year yɛba na yɛabɛ welcoming ɔmo fɛfɛɛfɛ nti moma yɛmboaboa yɛn ho na sɛnea beside a yɛyɛ no yɛnyɛ ne fɛfɛɛfɛ sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo bɛtena ha na ɔmo ayɛ den akyɛ ama yɛn wo ban so a sɛnea yɛyɛ no it can be in a form of monetary gift anaa sɛ deɛ wopɛ sɛ wode yɛ den ɛmo ɔmo biara no ɛka wakoma na wayɛ ne fɛfɛɛfɛ double sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛ receive double blessings. Amen. Mepamotro nia edi ho biem no eye yen sister Bridget eye elder wa ye elder Boache a wife and a party de elder na organize into wa we need to organizer one into memani na edi echibi ye maame no we nya 50 years na nyame ya adoma o say oba na wa bedase no so eat, come and eat, dress and come and eat. Umpe we then I'll pay. Into me pamotro, muma ye na yen fire home, na yen brani yen be jano, na enye fe. Because so be the 1 year po. In that year, so be the 1 year crown na. It's just by the grace of God. Amen. Me patro. Sisters, kron. Me patro mens moaha pa na youth nswe ye na ye waha mesremo nyame ya adoma yen women empowerment program eba so no eye na ye amana ye fe yen tima ye di wo ho no ye say heart in harmony, empowerment beyond gender. So what's your theme in it doesn't matter whether you are a female, a male, or a hermaphrodite. We are all joining in harmony to come. Mrs. Steph too, we are joining. We are joining in harmony to come together to celebrate. Mepamotro, December 14th, a party. Hey, beside that day, the way my party is you. Into ya say, mon bra, mon famu dress. Ye be try and mukai, yina ye did try and who ye journey ye try and fe no. Yes, I'm so bad be try and who ye say I'm dress a come na December 14th. Yem bra na yem best celebrate Christmas. Me patro. We are couples are 150, single 80, youth 40. Now we are obinso our youth said the amount be buy one get half off. Intimate muma yen shenu so couples me patrol 150 and single 80, youth 40. Or 2 youth are buy one get half off. Me pamocho mama yen shenen so na baby a ye kwakọ ye no ni na ewo yen flyer no. I think say as say no they will project it for us to know. Inte me pamocho mama yen shenen so na yen ne kama. Amen. Me patrol all weekly and movement activity will remain the same. Emphasis being on morning devotion, which is 5 a.m. to 6 a.m. Monday through Friday. Family hour is scheduled for Mondays and Thursdays at 11 p.m. Wednesdays is BGS Bible studies on Zoom from 7 p.m. to 8:30 p.m. Friday fire night and prayer services are from 7 p.m.
to 8:30. Me patrol, let's take note of all these announcements and I follow you in social handles and so. Me patrol say Bibi Ohana Miri Fia. I stand to be reminded. Amen. Oh. Amen. And this Apuma, that was saying, I mean, sure. And the woman. Amen. But you will be doing it, soon be back near ye. A bit fret, BGS praise and worship team, over my mind, closing him. Now, if you are, your papa, Elder Clement Bedu, ever my closing prayer. Now, your presiding elder. So, am I benediction? Amen. Hallelujah. Him 220. I could be return Christo echidifo near yedina chi any Christo and to yerin srodom. I couldn't by a ding. Now so ye bedding kunim. Hallelujah. Amen. I could be Poche Bompaye Domihine Asaf Yehua and a period so unedi ye. Why a word didn't view? My own quaji aye chefa and a pay 1 hour susu bonnet 1 hour car paying or say 1 am wadum so. Opeje is Yakon. I'm a who high no to me. A radiant pay was me. A fair nanty and knock away in me now. We am a Joseph. A dream so. A radiant my answer so. Nakaka knock away in him. My feed their query. The pair for Roboson for one of the Frassi. A radiant him. Yenim de besi we nim. They said they would Joseph enim. No way or bring pound or be man so no. Eurade ye so sa.
Fayetwa busumi a wode awurami ene ne aka we enimi hina Awurade enkwa na hina ye de ho hya wonsa ma wadom ma wonhyira wa hoden endi enim de bibiara ebefa ewo Jesus Christ dimunti amen akode mo yourself and to the doctrine. Continue in them, for in doing this, you save both yourself and those who hear you. Amen. Wow. Odienko na odiemba. Wahumimu enne anopei eni ewiei. Oma etiasi ye unyankopon eni mutso ewo adi nyina mu wo Awurade ofrei mu ye nantie mu amane ohaw eni dadwene biara ye bewura mu no ye ni mu se Awurade se wodɔ eka ye ho a wami asene enkonimdifo na wi abre wo a wotumi eso so emu firi yen asehwim wo nyame agya nyame oba nyame eni nyina entena amen Autenticado, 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 sweet Father, I serve a living God, oh, even the devil. Say not true, oh. I serve a living God, oh. Everybody know. Say now you there.